Mamuna, Chemama, Babia Mobia, Saturday, a cancer. If you are only pencil, by a day, a woman, Anna, a teacher of mine, and it was the baby and the infant, you know, Enumino, or Bo, or 2 foundation. And no, and an market in so is yappy. Na ene yano ene tepa ebedu tepa no ene na tepa hene ehia no wo che yense enka ne no nanka o si training kan aye etiafo tie bia of course wa se o si dan no ano na ban agiatum se aye no university aye school pon iti di hu na tepa hene sa no dwuma asase yantam a wo de ato honum de amma aban se onfansi school titia bia emfa ema ngomasua enkosoro hwe abusan ya ekoso ya enya de a eda fom na nokwasem eni se enam se mpanye se aboa no eso na se obedori srade a osua brakonti santehene sanu aduma bi ede se oye foundation ede emma eye ngomasua no na atepa hene nso ede a ode boa ngomasua ene se ono nso esi dan amantete akoso na atepa hene ene mpanyimfo a omo ehwe dan no na waha omo ehwe sede niema eko ntwe eye na atepa hene nsa no adwuma bi ana busuafo muhui nanka kane no de nanka na atepa hene si osi eye teacher fontete bia eye teachers training college lenso aban hu se baabi ode nyema eko no se yesu pagam eye nusuapon a ebe yenti ne yesi university ohene eka se free bro fi ase ni nyina nanka obedi ade mfie aduonum 25 years eye october bosunum kasa abre no nanka obebie na so nam se never twentwene na ase nkakran ntino efri ho ekono ebia efisa abia bekwa komse bedu october numu no na ebia ye ho ba bia suicide body ho no ebefa na atepa hene ebie school no ano na afi yenya university e wo hase eye college of education so say dem ka no nanka yinim sanke ye editiafo ntete bia den so aban be hu ye so aban ni no aban se oye no university yehwe Ghana nyina university a na atepa hene AC ene ba ko a ewosirem eno ene de ewo ho a aban ebifiase aye ni nyina ene se mate se ye the stems akọ eye school ahodum eye secondary schools ana eye na omu wi a na no ano no ana eno ena na atepa hene ene so ade hunu opagye mu ma ne bedu ba bi adroi aban abegye a otoa so amana be STEM university eti se oba eye STEM no wi a ka hu se enka ho a dan ya na atepa hene asi ade ba kwa mani age e wona atepa hene ho ne se ono nkoane man hene a yi kuma se twenchen a meko mo ba bi die nanso ono nkoane ode meko abatepa obi be ka se hwe ba bi atepa wo ahafo ano no ho a so na atepa hene de meko maba idwa niema eche se santehene niema oka yese ne yemfa mpuntuo yemfa nimdie yemfa niema yewo ana enchichiri man no eno ena na atepa hene efiase a oye ebusua moma yemfro so no na yenhwe se adwumayefo ewumu a omo eye adwuma den na enche bia no ye bia no bi beka se bia na dan si ho dan hunu nanso na atepa hene ninim dem ene na henie fe aye enti no anfo guso mu eye adwuma se de maka na bia busumi dunum enche bia na abro yi puma kwemu a ye bie dan na no na ya benya university STEM university ewo tepa nti se oba ewie STEM SS na eja oba beto aso ewo hase by 4 ana eye adwuma hase no aha tepa hwe asase yanta mo na tepa hene eja to ho amana nanom amfam pisika na emum yede ngumasua ene niema efe ana eba tepente no
yɛde ɛyɛ ama tepa yɛgyina abrosan yɛ toa so wei yɛ abrosan yɛ toa so mmienu ne gidi sɛ deɛ ɔmo yɛ kyerɛ sɛ ɔmo bɛsan toa so biom ɛde akɔ n'anim the kingdom of Asante ɛne tito bi kyerɛ yɛsom Asante nti nneɛma bi ɛbɛkɔ so Asante man mu biara ne ane yɛbɔ ho ban yɛbɔ ho dawuro ɛde ɛkyerɛ mo de sɛ mohwɛ a nananom ana ɛwɔ hɔ na ɔmo di ho nkita ho block foforɔ ɛwɔ baabi a ɔmo ɛwɔ yi aha sɛ ɔyɛ tepani ba na sɛ kurom hene ɛdi dwuma ti sɛ ya deɛ sɛ ɔyɛ ane sɛ ɔbɔ wo nsɛm ɛde ma no na woka sɛ ɔhene ma ɔpiafo sɛ mpanyɛ sɛ amfo ana kyerɛ ne ntoasoɔ nti deɛ nneɛma a n'atepa hene ɛyɛ ebi ɛna yɛba aprɔbɔ ne yɛde ɛkyerɛ mu yi woba tepa kuro wei ankasa mu a n'atepa hene adama yɛwɔ secondary school ɛwɔ ha yɛwɔ nursing training ɛwɔ ha na nka wɔyɛ teacher training ana aban ehuru n'atepa hene ɛde so ade ho nti wɔgye to mu sɛ ɔbɛma yɛayɛ no university n'atepa hene ɛne nananom ne mpanyimfo a wɔn ɛhwɛ ama dansie no akɔsoɔ no ɛna wɔn efi biado ho a wɔn ɛbɛyɛ busua sɛdeɛ mede kaka kyerɛ no Asante hene sɛ kane no na ne yɛde kum ana na ɛkyekyere man nanso nnɛ deɛ yɛde nimdeɛ ɛne mpuntuo ɛna ɛkyekyere man nti mpuntudwuma a ɛkɔ so ɛwɔ ha nyinaa kyerɛ sɛ n'atepa hene tepa baaneɛ ɛbɛdi adeɛ no ɔno nso no mmoa a wɔde aboa ama Asante akɔ so ɛna tito bi kyerɛ ɛde the kingdom of Asante yɛde ɛbrɛ mu adwuma no ana ɛkɔ soɔ no deɛ ɛbɛkɔ so ha biara na busuafoɔ yɛbɛma mohu na moate aseɛ mohu sɛdeɛ nneɛma te yɛmfa bibia ɛnkame mu mpo school yi sɛ n'atepa hene di mfie aduonu nom 25 years sɛdeɛ Asante hene di ne 25 years yi na sɛ obia no a abusua yɛbɛma mohu monhwɛ broni bɛka sɛ big compound a very big compound ana wɔde ama sɛ yɛmfa ɛnyɛ university no ɛdan no ɛna mohu no baabi a yɛsi aduro no ɛna mohu no deɛ wɔyɛ nim tentensoɔ no ɛyɛ administration block ɛna adwumayɛ no ɛna ɛkɔ so no broni bɛka sɛ the work in progress ɛno ɛda nkyɛn a n'atepa hene ɛde nananom ɛdɛ ɔmo ba ha ɛbɛbɔ aporɔ ɔmo aporɔbɔ mu nyinaa ne sɛ nneɛma a ɛkɔ so wɔ ha ana ɔma manfoɔ ɛho yɛnya akwan ɛba ha sei na yɛdidi ho nkɔmmɔ ɛde kyerɛ mu nananom ana wɔn ho awe nso ɛyɛ another block nti asase yantam ana n'atepa hene ɛde ato hɔ nom a nananom adama ɔmo anyɛ no ɔnketere ma so nti yɛde abie school yi a yɛ asase kɛseɛ wei nyinaa yɛ asase a n'atepa hene ɛde ama sɛ yɛmfa nsi school na yɛmfa mpagya nwomasua ɛma nwomasua ɛnkɔ soro na daakye biara no sɛ ohyia ne wura anaa wonya kwan ɛkɔ Asante hene anim a ɔka sɛ me wura kakra a wode gyaa me no ana madi ho ɛnokorɛ no na abɛyɛ sɛ Bible mu asɛm wɔ sɛ mo akwapa nokwafoɔ wadi kakra a mede ma wo ho nokorɛ sɛ nka ɛyɛ obi a nka ebi ankasa abere nkotwa adi wohwɛ asase a ɛwɔ kurom ɛte sei na sɛ nka sɛbesɛbe mpɛduasa nananom bi a ebi anka mu atwa adi nanso n'atepa hene anim diem ɛne n'adwene mu no ɔtena ase asisi ho sɛ ɛbɛboa ama Asante tepa ahafo anya ne mpuntuo ɛno nti n'atepa hene amfa anyɛ sɛbesɛbe mpɛduasa ne tɛhyɛma so na mmom ɔka sɛ mɛma school no akɔ so anaa mɛma nwomasua akɔ so ɛno ana n'atwewa mpem wɔde ato hɔ no mama amanfoɔ a yɛde ɛkyerɛ mu yi nti sɛ wohwɛ a n'atepa hene ɛne ne mpanyimfoɔ ɛna wɔn ɛba no ɔhene ana ɛhyɛ kyɛ sɛ mohwɛ mfonyin no mu a mpanyimfoɔ mu ba no n'atepa hene ana ɛhyɛ kyɛ ɛdi animu ana wɔn mu hwɛ ama ɛdansie no ne nneɛma no ɛkɔ so no nso ɛwɔ hɔ ɛka ne ho abusua maka kyerɛ sɛ the kingdom of Asante nneɛma bi ɛkɔ so bi ɛfa Asante mpuntuo ho ɛfa Asante nneɛma ho deɛ yɛmfa nkame mo na mebusa anaa mɛka sɛ nka wohwɛ asase kɛseɛ ana nka sɛbesɛbe mpɛduasa n'atepa hene kan sɛ ɔno nso ɔtɔn na ɔde agye bibi agu no bɔtɔm
na nkasa bio sabi mpeduasa wode aya kesesem ete se de nananum bi eyeya anka mo so se nka asase be se asase ne kase buru ikasa de wo ho eno ana na atepa hene amfa anye ne sika peni ne botomu nti wode amatepa man hwe block eguso adwuma ayeye enema ayekoso na se de meka ase sante hene kan ye se nwumasua na sisi ade ye de epempuntu mo man ti no na atepa hene de asase kase etesei ama amanfo ama se ne mamma se yemfa nsi school yi na yemfa emmoa ema nwumasua enko nanim abusua meden edi Kofi Kakari minim se nche bia dan atepa hene adaroma ne nimdem ene na adwunum ye bebia no ye bia no a ye bema mo hu na ye mamu hu a na ekire se de ohene ye no anye ono nko ane pese minkunya na emom ne manfo hu ana wadwene na wode asase etese ene edan etese ama ye bie school a STEM because na bia na me ka system dia ye kan si ye custom no a ye wia ehefa ana nkura no befa enso se na atepa hene ama kwan ama ye gina asase etese system university a na che se wo hene ene sante hene adwene ekobenkrom se yemfa nimde enwomasua ana enkyekere o man no abusha bedin ade Kofi Kakari yemfa nsia enche bia se wo hene adama o makwan na se odomfo eboa yen na ye bia asase no a school na no a ye beba ye ba behwe se di sitie sada mi di ka che mo no asase no kɔ no ho a ni nyina wo hene anton na emu mo hene di ama se yemfa insi school emfa nkyekere tepa ni bin ka sante dia na de kan ne se wo hene ye da se bru mo piafo bi ra ye da se ene sante hina ni so adi huna wa ma na bro so ni musia